emu edruye pa na mewura masem no na mema eye ohene yire happy birthday in advance ese di wura chinem achina osimu mu ni de mamo nhede ni di sa yate ha bibia we fa vozu obi a wo hwe ye bia awrade nyankopon nhira no na watu yefo na ye nam wafutu ni so kakakra kire afofora omo hwe edwumadi na omo de bia bo omo kotodwum fache gofuko ni dimirika ko Yesu nche ko busa ansa eja kire ye mpai boy Osi ya na samo bo mpaya mo se yaja wo soro udin wonte wahene imra na wo panya asasi so se wo ye no soro ayenda aduane na fa ya ka free ye se de odi free won a ofum ye no idi adanse ye se wo nipa kura ansa na aja na de waka be free wo kire won so de free wo bi enti nsem bi wo ho a ye nyae mane nko o wale mini bi bie ne book mu a kire wo a wo be regret it from day one okoto pante ya wo pense san so so wa mfa ma nyina da book mu onye na adwene so wode eche wo twen da nsem beba na wabosu afirifiri sem wale ya de a wode aye no be ma bia bodate ato ne ane yede de aye ni finhia bebira waka sole wo hu nyina da so da ho ade be ko nsew no monim no okwa akobobo sa nsem we nyina so hwebra ye de Yesu Kristo fam wo won twetweda ne amane nyina ode na ni kire so wo se agya fa che won wonim ya wo ye ampa ebi aye wo a nka ahwe so no be fire so bin ofre nyanta waka bom dikosi aso so akuma da nyina ye tie so mpa che won e pesa me ka che ni o tie anumre se man fa cha me mpie mfiri wonu me de achew ma bi mpie mfiri wonu nkakra ye mu bebre ye hu nhia wo ya setrem ye ntimi mfa de ye nche ye ntimi nya asem ma ne nka ye mu bebre pressure yare ye da ye so ye nkofo hu nsem a ye kipundie hu na ne ye honho no obi no obi wa asem di so wo saage na ni kura no ohunu ne tamfo na wo zo wagya asa no de ade ma na ni gie bia wontimi nya bi ko ohunu nipa na no ahonho no e pasa wo to ha wo ne pressure bi de ma ho etomre bi afache tomre bi ayi bi firi utim to ye buani gu so to bi ayese ne awo nte ne asie no kura no e boa we ma onyini che e ma ko oni mu asetrem fa bi che o kipu nsam dodo obi tie ya nwumre ya wo tie nwumre se de asem hyen mu ni se de wasia mi ovozuo obeka se nya ona aka asem we na nka nipa ne se memfa nche ne da aso oba wi ase nyanye afutu ya wonte fa che da etomre bi aje mante tinipa ne dia ye wa wo live life good awo aye bread ya ma pressure da wo so a wontimi control ho ama wontimi nwina brabo ho da bi ama wo prane ibu itu no se wo se wa brabo chai che mo nko nanim me na me so ya me mfunso ana mama wa homa se kako e papa tia so se toto pako wo be hia ne ono beda yo be fa wo ne beba e bi on de o medru no na es ni gorori aka bom tene so o fa wi ana abo so ade to pa hia de bone me no wa hia me je fe no atwa fam so ade ko etomre bi agya bi no manenka etomre bi mankofo bi ahoma wo fa metie me wo fa asifo bi wo Ghana ma me mo ma homa enjo mbebre o ma mo ma homa mfo mo pressure anya me pressure sa na wo so osua wo asetenam kasa na wunua ne ka che o ne nye de ampa wo na aye panyini wo yekuma na ni kwanse wo ka papa yi firi utiri manwumre ya watwe ache dodo ni nua do beto ma me obi nkasa asem mara ne abu be we nyina de abu ni nua tipi ampa to nya asem ni wi a na wo ho to wi a na de dia na abafi ho se de wabo fa atu we se wo de wonko a na yare bi bebo na ma na bayi se bono no obetena fi a owura fisi e be ponti aka se panyini kwa atin ya asabe siro kwa atin ne na nani ana etomre bia yenyi bi mfiri yetimi enwene papa kakra na awurade atime nya kwan ahia ye obozo ye akokora no ne ozo nipa hunu ne se so mo adwum ye kwan awurade hira nti memma wo bi mfunzo a waye ma bone meka wabrabo na wonte saa wonse saa sade ne yenim wonkane no na wonkipu asem saa sade yenim kane no bra ho ase wonfa obi asem nya asem saa ene de wadane ene de otumi bodate to ene de otumi plane tie nipa kro ene de otumi di atro to nipa so because wa fom we hye wo mu ti ehunu ne sa ofosuo ebebo amane ma akoto te di ama nya okay ena asem na odi aba no fache eye adwuma kese pa this is 93.1 FM anhwe na obi kofa nsi we se fache nti okodi nkwasase ma na dwen nye fache bia na ye ka wache nye fache bia na ye fache de ye ka ho asem ne se asem ofosuo kan ye wono ma bi ho no mu a ukososo kra na emfaso bia ne so ye wono ma bi wa asem bi wona wo maso de akokoto amfaso bia ne so eno ho asem na ye ka enye fache se sebe mi tu kwanam de mereja wa
na sɛ bi uko bu to FM. Nye saa che no ɛho asɛm na yɛka. Nye fa che ne sɛ 7 prejudice amede me ba beja na ofefe me ba. Nye saa fa che ne bi. Tie ne pa. Nipa bi mfa saa de we hu. Ɛmɛwe akokɔ nye no na yɛka. Sɛ bro nya ho bɛwe akokɔ. Yɛka ne sɛ che o se fa che no. Enuma bi wo hɔ nipa hu hia wo. Tie ne pa wo. Minim soko akwa bi a waye ne ho wɔ hene. De bia me yɛso sɛ onyama twɛ sika nkɔt ba kɔto kɔt. Yɛ pon ya no asan da. Ade kyerɛ na osan gyina hɔ. Obi wo asɛm wɔ fosu. Utie pa so de akɔto judges ɔmo bre wo ne lawyers. Special judges. Se utie obi asɛm pa de bia wo kɔkɔt yɛ tu hyɛ da wo kwa. Ɛna nka wo gye mu a ofosu nkɔkɔ na dim. Ɛnɛ nipa bi afanyansa kwa bi me pemansu twe mansu anyansa wom tenie pa twe mansu anyansa wom asama bro asama wo ken watia ona so ye woni pa bu a wotra kam na obi kura ho kana atembidi hwe ko twini brama kyese obedi watam ontimi fa asem ketekete se nche eno wasem ne yetufu o na nya de ne watwe sika atwetuo se wo kobo obi ko no ne akyewo ne ye de akyewo nya no wasem tenie pa mu anana wo tu twitu akokum obi bag wo kwoje awo ne sekan yakunu ena yi bi amere sengan kula bi e from mo se demons e wo aputu oja na ye bebo dampare abaso omo ankasa de abeto ayi so se omo do mu ye demons wo mba wo isu o ena chese bag e bo ma to mo kire se tu egum ni ade ampa le tese asem na yakoche nkwala no enye du bi ne yeka obi ekum obi yaya obi di obi gina court no odi ni gina no wo hwa asem na eni kon eni tire odi ni gina court ohini bi twi mansu bi a mansu no onu ani mpefe sa de na otwo manya ne dia enso wo waste time Mr. Ofache nye nko anim edu mebi wo afia wutim ampa fie rei tenant ne wonya wo be ade a oni ni de wagye ni sika tenant ne wagye ni sika sika woje ye satam anche bia na wabusu apani wuye ana obabi wuye eboa ede ne waya sam kitikiti bi mi tu fa me da ma me mesrew fa che ukunu afum fuma wa fumu no kwa ba fom be man ni kotodwe mu aye mere hey mesi sa me no makọ me nwale bi mesrew fa che okwa obesan aba nti enoma bi ho amom ye twetwe ne setai iti ye besre manso twene noma ekoso no enoma bu ha etan wuti obi asem a wotwe ho manso a ofoso etan eno ne ye ka che ose fache na enyam enya manso se fache ne se ene wutie yen wukomi obi mene sebi bu apaye wudi sika ko wo obi bu apaye wudi obi ewu bu apaye wudi obi abro ye se fache nya no asem ne ye ka eno de wo ya ya fa nche wo na mum fache no ena ma cheche mu acho no ofoso me da se Ofoso be mama ti asempati se chemudu na ne edunum no oka asem bi o se ya amfa afoforo enfonso anche wonom a yesuro agya no so emfa ye de enche na se ye se ye de che wonom no so no na osuro agya no so e de ye de enso che yen sa e na tresam no eka e wo Matthew 6 wo 14 and 15 no sa wo sa kwa Ephesians 4:32 na woka asem bi e wo wo se yenfa yenfonso enchecha yenho sede Kristo enso ede yenfonso eche ye no ofonso be ma enfonso ya de bia ebatani pa ho na ya abribia na meka se obi a wo ben wo no ena ya obeya ade ama na ye wo ya enfonso bi wo ho nipa bi ye wo a wodwere ho ba bia wonti aso beka se nipa wa enfonso we de eye ni da ho pa se wa hyeda ena wo de sa ade we se de me eye na eya wutimi di ho abobo wutimi ko keta na so krampa na enna krokro achew ewo ho na so ye ka chew mu obi ase yesi edua eben no enna ye ana etwie de woni ni didie no ono a na bewe wona ma obe ma wutie me woyira woni ne dakete kroso no ono a enna ebefom wo papa wutie me enna wutie me wo ba wa wo no edna bewi ase nyinse mu bre ene wo hawo ya wo befem enkwada ntete ye se de haw ene wo bre esi wo mo wotimi twa wo saa na wo jo ho a enje na so akwada no wo ye dan a eye wo sere so edo ba beja ne na ye bunya me ye bo asi ama bia menim ne ba bia no eti ye ka kire wo bia se de oni ne didie no obewe onam
na de wo ni dware de besere wo to de a konsuo nso so na bo ahina obi a wodo no no wono ene besere wa de ono ene be ya de ama na ye wo yenti no se senator Chiremampo no wonom edi dwumakro wonom boa we se didi a aduane bi nko ye funu a we erisa no na hechama so dane no no de ma esen no wonom nyina kameka se dwumakro na no mo ye nso no eto da bia be hu se esen no de ama techema se pe no aka no ne moje eba de sa ya na eha adwena so ne nyina mu no wo mo asa tefa akonti ye ka kire obi ase obi be ye obone na emom ebe ye de wo ben wo ya afabone eche na wo de bone eche a won fa ahwe nche ye enti ye ka kire wo se enhwe wo bi fon so emma ayam hyehye mom emeto so emma na krokro emeto so emma nyalewa emeto so wote wa afi adwen bone nko a na wodwe basa emmoa wa brabo nti se ye pa brabo nkankro ni ye pa brabo enko animu ni ye pa brabo empuntuo dia ye ka cho se de atwam no eye amani ntwam na jai se da bia no keep data keep information wo utini nyan sa atam na atwam ni para pa ho cho so se da no na hye basa wan kasa no na wo ha wa brabo wan hwe ya wo betwi twoma ye se bi epedwe ma haban ya ya se adwane nti no ye sraw fa semche na so an kasa no ye free wa honam ni mu na nipa kro no so nye free na brabo ento aso me da ase